Yina Yemompire. Okunkuni any asafo rade Yemompire, and I was say Homobrunti, and then also I mean, home quiet and for some million crop for. It's just say, my air bay to me in one hoarding in some yechi. Na enyenshira mai yeda wase we ne Awurade Yesu din amen amen yeda Awurade asese Nyankopɔn aye adom na ne so odina sam kronkron ebre ye mo ankasa mo nua ene mo dofo apostle Kwatin nie the bride of Christ na moti yenkan na so de eguso a yesu bi afa empaabo ho no empaabo kwa nkyere prayer guide no na ye wo so empaabo ho asam de ka se ye ka kese yebeka nanso de Nyankopɔn ba direct ye se yemfa nsie no ne yesi se ne kra Nyankopɔn se yemfa full stop nsi a edi besi ne mu mpaabo ho asam hia bebre pa mpaabo ho asam de ehia yie na nanso yebese ye kasa fa prayerlessness is a sin. Prayerlessness is a sin. Se o mompaya eye bone ana uja mpaebo a eye bone in the entire say obia o mompaye bia na o mompaya why bone a eno nso so eye bone wo Nyankopɔn anim nti entie ne yie pa na obubu say adenti na obia mompaya na why bone de be pant na obia mompaya na why bone no asem no ebe yi ano bi say Bible no akasa Bible no akyerɛkyerɛ mu a sɛ wa mompaya why bone na ebi di kan kenkan Nyankopɔn asem no ɛwɔ 1 Samuel chapter 12:23 yɛnhwɛ 1 Samuel chapter 12:23 or say me nso empare me sɛ me gyae mo ho empayebo ɛde ayɛ Awurade bone na mɛkyerɛ mo kwampa a ɛtene no ase Samuel na ɛkasa yi mra ɔman no kɔ Samuel nkyɛn sɛ Samuel mo mpaye mo ɔma sɛ Samuel kan ne sɛ empare me sɛ me Samuel me gyae mo ho mpayebo me gyae mo ho mpayebo de ayɛ Awurade bone ase Samuel wɔse sɛ ogyae anuanom ho mpayebo a na wayɛ bone atie Nyankopɔn sɛ ogyae a sɛ ogyae mpayebo no a wɔse empare me sɛ me gyae mo ho mpayebo in the empire bo enema miensa so wa mo mpaya bone miensa na de ba wa brabo mu didi kan you sin against God, you sin against yourself, then you sin against others. So wa mo mpaya we bone tia Nyankopɔn na we bone tia wan kasa wo ho na afi nso we bone tia ahoforo to obi a mo mpaya bia no hu sɛ one wo ye bone tia Nyankopɔn ɛyɛ bone. Say we jam pa if we cease to prayer and then baslide nyina ya de koro Kristo ni bia o mompaye bia no ahwe ase menka say wa mompaye a bi betimi asi na bia wa mompaye danse bia ebre bi na manse bia de ko na anu na nsampo ni mo so Kristo ni pa na bia be se banse bia bosome na mompaye bosome pa na wo mompaye na mem kampaye a wo beda Awurade me dem ho hye wonsa hwemesma de papa ntim wenya ne ho mpaabo na meka mpaabo a wo de dia de papa bi afiri Awurade ho mpaabo de ko heaven mpaabo a ebie kwa ama wo mpaabo Nyankopɔn nam so bo ho bai mpaabo Nyankopɔn nam so ehwe wo so enti Samuel ase ne nyanwie wo se empare me de Samuel ejai oman ne ho mpaabo a wo jai a meka se ujai kyese wo jai ade bi a wo ye na afi de wo jai kura wo jai mpaabo enti ujai mpaabo a wo de Nyankopɔn bone Kristo ni bia wotie mi bia no ene te ase esa na asem ne nkosi ebeboa ye bebre ana afi nso yen kan hu se Samuel so gya omo mpaebo a no ye bone ne je sa ase no osofo bia ana wakanifo bia ana elder bia Onyankopɔn ede asafo bia hye wonsa na wo mpae ma sa ankrofo ni bia no wo ye bone so wonye wodi ma wo ye bone wo gya mpaebo a wo ye bone tia asafo Awurade na mi sa asem ne be siesie bebre pa ye pa to you odifo we o sampakani ana we kyerɛkyerɛfo na ye de nkrofo bi ɛhyɛ wonsa unya suafo bi a wotete wo mama Awurade na wugyae sa nkrofo no ho empaebo a na wo mpae ma wo mo a wo ye Awurade a wote ase no bone ndi eni kan fa Samuel so wugyae wo ho mpaebo a na wo ye Nyankopɔn bone ye hwɛ Paul nso te wugyae mpaebo wugyae odima no Roman chapter
1. Yenka Romans chapter 1 verse 9. Was na me dance ni Onyankopɔn a me som no me honhom mu ene ne ba na asem panim se me nya modin boda me mpa ebomu. Paul se me nya ye Romanfo me kai mo da bia me nya modin boda da bia me bom paye emamo. Yemfa Colossians chapter 1 verse 9 so nka Colossians chapter 1 verse 9. Na yenhwe o se yenti yan so efri da yete no yenya mutiri ho empaebo ene nkotosre se ne pemu hu enhye moma honhom nyansa ene entiase nyina mu Paul so was yenya ye yete mo nka no just we have not ceased, we have not stopped to pray for you. Just yenya ye kura ye bompa ye mamoda and the leader bia wo mompa ye ema na chidifo bia na waye bone 2 years sofo now ye mompa ye ma wa chidifo a wo ye sofo na mompa ye ema enkrofo a Nyankopɔn de ahye won sa wo ye bone Samuel se semi jama mompa ye ba na me de ye bone atia ruade nyam na ma ye bone atia mo Samuel se na ma ye bone atia ruade bibi wa wo ya etia nipa bone bi wa wo ya etia ruade ti Samuel jaya wa ye bone na wo ye bone afa na obekoro wo ye bone a eye mejo sempa e ka bone kase wo pa se wo jai empabo wo jai empabo hu pa se nka Nyankopɔn asem no a 1 Thessalonica 5:17 Thessalonica ngoma edi kai cease not to pray. Thessalonica 4 ngoma edi kai in verse 5:17 nka woni ehwe de bade asamoka wo se munyai empabo da bade se menya ne wo jai Nyankopɔn ama command prayer command say enyai empabo da to Kristo ni bia obeja empabo bia no wa hwe ase menga sa wa odakubi wa mompa wa hwe ase o na wajai just wajai wujai empabo a wa hwe ase empabo se enim de empabo timi ya obi kora nka ho asam nkyerɛ sɛ bompa ye na no de enye ne ho asana me kanti me ma wote ase na we Kristo ni a wutie me sɛ ye bompa ye na da bia ye bompa ya enka adifo so anante ene oyere sem ene nkyerɛnso sem ne saa na ma ne nyina no enka to betwa ye ne atime bompa ye ne sɛ de Awurade asama ya kyerɛ ye sɛ munya mpa boda menka sɛ okoje mpa ye firi Nyankopɔn nipa bi wa ye bone no ne mo me pa kyerɛ sɛ ye de ye hu si woni ye bompa ya eniema esisi o nipa mpa abomu no eniema mpa abotimi ye de bo nipa no enya sam keto akura ne ye yegusu ehwe Nyankopɔn asemu a Bible simu nya mpa aboda nti sɛ wugya mpa abo a wato mmara sɛ wugyae a emarato ade ne wagyae yesi enyae ne wagyae Yesu be wi ase no so no wose manipa mmere mpa abo ho da wose eni so nipa abo mpa ya wo bre ho wonka Nyankopɔn asemu o Luke chapter 18 verse 1 yenka woni ehwe Luke chapter 18 verse 1 na the Awurade asem no ka kyerɛ na fi ye hu wose na obu won baby de kyerɛ sɛ etwa sɛ nipa bompa ye da wo mmere ho wonka sɛ nipa bompa ye na awotwe bosome afiafe was etwa sɛ nipa bompa ye da always was nipa bompa ye ebre bia wo mmere ho ndi sɛ obre mpa abo ho a wahwe ase obre mpa abo ho eni sɛ ye bre mpa abo ho eno ma mpa abo timi ye no sɛ ye nimu a anka ye ni mpa abo ho agoro sɛ ye ni mpa Kristofo pa ye mu bebre pa sɛ ye konya Nyankopɔn asemu na nka mpa abo ho akwankyerɛ me de ma mu sɛ bre be ma matoa so a anka nipa ye mfa mpa abo ni agoro eniema bia mpa abo timi ye no wose mamu nya mpa abo da Yesu se mamu mmere mpa abo emmere ho sade da bia yedidie no na ye mmere adidie ho no saa na ne se ye bre mpa abo ho ho na wa bre didie ho wa bre didie ho ma bre na sade nipa da bia ye num so ye mmere nsuo no ho ye mmere adidie ho no mpa abo so ni se ye bre ho saa na Awurade asɛm waka wose etwa sɛ nipa bɔ mpa ya won mmere ho ti mpaabo ni sɛ ye bre ho ugya mpaabo a waye bone sɛ de Nyankopɔn asɛm ka nte Bible aka ni plain sɛ ye gya mpaabo a ye bone wo bre ho pa asɛm wato Yesu kan o se ye mo mpaye na yankɔ ensohim Luke chapter 22:40 no o se no oduru ho no o se won se mo mpaye na mo ankɔ ensohim o se mo mpaye na mo ankɔ ensohim nti ya mo mpaye a amane beto ye bɛkɔ ɔhaw mu ye bɛkɔ ɔhaw wade bɔne bebree mu
Sani yesu kan yonti wa mompaye a wo ankasa won sa say you sin against yourself because wa mompaye de betu woni na de betu woni anya de a na yesa wa mompaye a ujai mpaabo ujai ana hanso ye command a wo de amasua fo no say mompaye mommo na mo anko nso yemu inde mpaabo jaye eye marato na wa ujai mpaabo nso a amane beto oha bo wakwa mu enema bebrenu asai wa wabrabo mu enema se nipa ija mpaabo a ede breye no eye bebre te Awurade se munya mpaabo o se mo mpaye na mo anko enso yim sa na Awurade asamo aka wa mo mpaye a se de te bia de enso ye beto. Prayerlessness leaves the door open for all other sins. Se ya mo mpaye ija mpaabo a ebie epono ema boni ahodo bebre. So Kristo ni ija mpaabo a ebie epono bebre ama boni edi boni bebre nu a bebo akwa mu mpaabo ya de ehun hia yie papa a ense se no kware Kristo ni bia ni bi agro to se ye mpese boni bi beba ya akwa mu si ye mpese oha beba ya nso ye mpese amani beba ya nso de a eneni si ija mpaabo da ti ija mpaabo a oha a beba ya nso no enya samiketo akura ti maka se prayerlessness is identical with backsliding. Se wo mompaya ene awiase nyina ya de koro ti Kristo ni bia wo mompaya bia wo jamba abo bia wo hwiase wo jaye a wo jaje sade no wo jaye wo se Bible se menyaye yeso se nse ni pa brempa abo ho emre wo se nse ni pa bompaya wo mre ho na de soa nse mpa abo ya de soa maye se mpa abo fe de mpa abo ya de soa ade bia den ade bia ntimi nye wo yesa pe wo hwiase wan wo afi Nyankopɔn ho na onyame so mo asɛe enti se wo mompaya na wote se obi a ni moja awie nti you become a spiritually anemic. Ndi se obi a wo mompaya bia no na huhu no wo moja na awie ko bisa doctor say doctor unipa moja awie de na ebre no to obi a Kristo ni bia wo mompaya bia huhu no wo moja na awie kura nti se owuo emu ni yeda hu papa wo mompaya hu pa eni kan dia se we become anemic. Say the spiritually anemic. Inti yenhunu se empaabo enyankopon asemwa. Prayer is responsibility, not optional. Enya option. Say empaabo eya sedie enya se me pa mebo. Enya se me eya responsibility. Eyo Kristo ni asedie se wo bom paye. Ni mo enya option se me pa. Empaabo de me pa na mebo. Ene se bia ne me bia aduane we dem pa na medi kwadu pa na medi anka no nya me pa na medi die empaibo eye Onyankopɔn asɛdeɛ enti sɛ obi mmɔmpae a na waye bɔne sɛ ya mmɔmpae. Prayerlessness is a sin because we fail to obey God's prayer commands. Sɛ empaibo si ye jaya ni abu Nyankopɔn ahyɛdeɛ so ahyɛdeɛ fa mpaabɔ no ye buso to Kristo ni bia ene de me nka de mpaabɔ timi yo na hu de mpaabɔ ko na timi ye de a ehia so bi ko na ɛbɔ kokɔ obi won ne sɛ ɛma mpaye sɛ timi hu enema bia mpaabɔ timi ye oni pa ya abrabɔ mu ene boa mpaabɔ timi boaye ɔwɔ ya asesere mu a unhia so bi ko na bɛka kyerɛ sɛ ɛma mpaye mpaabɔ wa ɛma mpaye a wo ye Kristo na ɛma mpaye a wa ye bɔne atie Onyankopɔn waye bone eye bone se nipa mompaye eye bone yani kan fa nhia adwene pa me stress wo pa yie pa se na ehia me na se bia se da kuro bi ana mpa se da kuro bi ne wa mompaye dia se nipa be duru bi a mba bo betumi aye ne kakre me ka sa da kuro bi die na wo kwa na wa fa mu wada na bia sa but say wo jai you cease to pray, you stop to pray afedi we jampa abo we jai min ka sa ko jampa abo we jai afedi 24 hours nyina 24 hour no the whole 24 hours nyina no wa mompaye na enam no sa na ekọ na ebe na what my Kristo ni papa yenye very careful pa Jesus say ya mompaye a yenya ho odi nyane mfiri ne ma eba ni mu nya ko joni papa nanim yenye kan nyango pa Samuel Luke chapter 21:36 on say ya mompaye a ahoden pa ye benya e de aduane afiri ne ma bebre mu ne ko joni papa nanim no den o say o ka Bible no a Luke
21:36 inti monwan na monsle da na monya hoden de aduane afiri no ma eba yi nyina mu na mako gina nipa bananim house hade wode wen kuna aka ho se mo ye bom pa ya ne amenu so da ho na monya hoden ti empa body hoden ba eba me aduane afiri ni ma eba nyina mu empa body me bo nipa ma nipa nyansa wo se eka mu nyansa o mu sanya ngopon wode je se ni nipa no ye jampa abo ene kristo bo bebre no a jampa abo ye jai ina mosa na hu papa hu yie asemo Yesu kan ne wanka ne sa akwa asemo ya twere no se mom paye na monya hoden na monya hoden ametumi aduane afiri niam a eba nyina mu na mako gina oni baba nanim ndi se o mom paye a ujai mpa abo a ujai majai de majai de se obi aja asore wa jai oni nyankopon ni nkita ho won kana se mo nkyere ruade bibia nhia no enso ka kire nyankopon ye enso fe no se oye Kristo ni wote asore mda bi okwa asore enso wo mom paye obedidi ana wo nya ruade aduane ani bedi hira so me da asa hwe we ye ko heaven we heaven paye we heaven empire abrabom kuna ehia mpa abopa niam ekoso wi ase no eniam esisi woni paye asetene mo no empa abotimi dwiri ye mabebere nu agumayen eniam mpa abotimi ye no eniam player can accomplish no enya sem ketu akora na minim se nyame emema ye ho kwa me aka ho asem ntidi oni papa ye no wonye na eye boni ma no to mo mpa ye ma ho a wo ye boni woni papa na wonya eye boni James chapter 4:17 ken kai o say na die onim papa yo na onyo na eye boni ma no wonim empa abodi etimi ye wonim de se ya treva mpa abo na wonya wan kasa na wo ye ho boni wo ye boni ti asafo awurade o Kristo so man kasa na pem wan kasa no to obi a wo mpa ye bia no ne Kristo so ma pem wa basala ide eye weakness hu papa umoja na awe obi a wo mpa ye bia wo hia se nhum ne bo umoja cause umoja na awe hu pa sa na nyankopon asam ekanti unim pa ebo na wo mo a wo ye bone bia unim pa abo bia na wo mo bia no awurade asem no wo ye bone ti di unim papa na wonye no aye bone ma no o ka nyankopon asam no a Paul say odima asafo na Ephesians chapter 6:18 a yenhwe de Paul so kan nyankopon na ko Paul so kan o say na momfam empa bone sere enyina ho emmompa ye da hunhumu ne no anti monwen na monto aso anslema anwotrefo nyina on Paul say mompa ye da bia hunhumu enya honamu mompa ye na momfa sere momfa esre emmompa ye da bia yenko enkoto ye ni mompa ye when na enyankopon asadi o na prayer command eni so enyankopon ahye say mompa ye da bia na fo yenkan anwotrefo nyina so mompa na monkan anwotrefo nyina enya presbyfo nyina enya methodistfo nyina anglicanfo nyina anwotrefo eni so obi ye romani na ne hotia wompa abo beka no so obi ye Pentecost ni na mpa we hontini ya mpa abo beka no Paul anga say mompa ya Pentecost nyina ye mompa ya deeper life fo nyina ye mompa ya anwotrefo nyina anwotrefo na bia mompa ya meka wo mo eni say ne obi Anglican na hotia mpa abo di beka ti wo say obi a mo bra papa bia no nso nyankopon bia anwotrefo mpa ya bo no se ne Paul ka no unya bi o si yenti mo mpa ye o ka Paul was munye odi mama ni pa nyina I am for president ni etimi atrase ewo sondwie mu empa abo ene de me nka de empa abo timi yo o se mo mpa ye da ne sala ba abo no ka wo se mo mpa ye na mo nsre da bia empa abo ya de sre da bia sre nyankopon ti Kristo ni bia wo mo mpa ye bia ni mu atu pa ye pa ni mu atu pa a prayerless Christian is a powerless Christian. Prayerless Christian is a powerless Christian. Kristo ni bia wo mpa ye bia nhum ni mu atu what is adanta mo nsam nsuo no because we are powerless obitima ya boni bia na boni beto ne ntantam kura he will easily fall into sin so that ye bia ne boni be na kwamu Paul say mo mpa ye da bia na mon kan hotifo nyina
mo bom pai na onkra nti mo pai ma ho abe no tuma ka wo bi hu pa nti yede empabo enegina yede empabo enegina ho Paul mo fa empabo nyina ho ti nipa bia wo bom pai bia wo gina ho bom pai do wo bom pai nko ene se emwoyan nso ba eno nso nko ma de bom pai wo de boda bia bom pai da bia ti yede empabo enegina ho nti awotefo na Paul se ye mo pai ma wo mo nti se wo mo pai a hwini ye bone pa yi pa ti se wo bom pai a wo pai no ebe kan nipa bebre de kan se wa mo mpaya eni ahwiase nyina no eye pe ye heard the causes of ebia prayerlessness ye hweka kire be de be ntina mani pakora o mo mpaye de be ntra de be pa na odasani o mo mpaye onse obu ha onim de mpa botimi ye obi nim de mpa botimi ya o mo mpaye onim pa ba mfaso mpa ba hono onim esa obi a mo mpaye bia je so oni haw oni da dwene bia je se anso nyangopo anka ne sa so mo mfa mo da dwene mo ha nyina nto no so bi se wo dwene mo ho sa na Peter kan ye eni obi mo mpaye a na sa nipa no heaven na ehu ehia no so obi mo mpaye a na heaven no ehu ehia no kra tiyeni ka enso nyangopo papa ne mampa bo hu hia to bi mo mpaye a ne heaven no just a heaven o hello emfa no ho na de amani pa mo mpaye pa mu title ni say akwaduro laziness leads to prayerlessness akwaduro bo akwaduro obi no ko mo mpaye kwa na yende akwaduro aye ne say yade e wo mpa bo ho hu pa yi pa na say de ama obi o mo mpaye bia so no onam ohunu so anya gidiem he walks by sight not by faith wonam gidiem mo mpaye wonam ohunu so de wadwena na nam nko ade a wo mo mpaye hu pa yi pa de ama nipa mo mpaye so ba bibi nse nipa no busy I'm busy I don't have enough time to pray my busy nti oni enough time oni ebere bia betin dia bo mpaye bo ha no hwe ne ho a wo kwa ha wo ba wo fia wo kwa wa ba wa bere adwuma na adwuma sam na bra bomu ni onyam mena mo mpaye eno so ye courses hu papa and after dey ba ko hu bi postponement I will pray another time and kra ma mo mpaye wo tena kwa mo mpaye se ma mo mpaye ne kra wo tena metimi abo wo hu ade ye kya no wanza amo wo hu awe ma wo no oda bia o tu se da mebo no amo hu papa we say we cry there this is too small to pray about we dey say ade ketu mama mpan kura nya hwe na so we dey nya de bia eson bia nti mama mpan kura no nya hwe hu papa na fe koso no na fe de ne kwa no nya hwe o mama kura na nya hwe hu pa wa mama mpan ya de ba ko mo na say atwe afiri nyango atwe afiri the presence of God. So bia wo mpaye bia na etwe ofiri nyankopon ho ti empabo emra ye be jan empabo bia na ne etwe enwa ofiri Awurade on the presence of God na nyankopon so uni nyankopon jan kitangudi a ehun pa etwe nyankopon bambo ofiri ye ho bisi bom mpaye nyankopon na empabo stimi boy ye ho bae obi a wo mpaye bia na je so bibia hia no so oni bibia hia na se wo bom mpaye oni nyankopon ni nkita ho heaven ho hia no bambo ho hia no ma ngode won hia no obetuma tana se won kunindie mu hia no won fana dwuma se mun enkonya ngopon anim James ka asem bi won se ekamu bi nyansa a won mu se Awurade won de je se bibia hia no Kristo ni dia o mpaye bia wo ye poor Christian wo ye poor se wo ye mmere se nkuto wo ye mmere onamo empabo ekanya ngopon akodi won pon de boni akodi bia betum dia gina no o kan pabo mu asem si ya mompaye da bia bompaye eni sa wo ye nipa ope heavy akro wo ye nipa ope obra bia bo wo ye nipa bia ope so wo de won fam nyango pon wo so tena so nkunimdie mu wo hia bambo wo hia somdue adwuma nkoso abrabomu se nyango pon ebehwa wo so a wo nkoti mpa aboda ti wo jan mpa abo wo nyango pon bambo firi wo to nipa bia wo jan mpa abo bia na wo nyango pon bambo bia wo jai pon se mu nyan mpa abo ene se nipa bo mpa ya wo bre ho yeso se memra mpa abo ho enso na afi ya bere aya de so ama yempa abada na ya de so a hwe bonsam pese onya ya say ne a gi yempa abotumi free yensem na fa wa jimpa empa abo free yensem ti afi Christopher kra empa abo hu hia ye bio
nti etimi nya ebetima nya mre ne nkofo bi adi nkomo ba na edum pa abo so de afeni ya week hu pa se ya wa mom ya se ya mom pa ya na bonsam na ni age se jampa abo a na bonsam na ni age na Nyankopɔn so wura ho ya jai the whole day na to aso ni Nyankopɔn ni nsa wo de bibia ahia Nyankopɔn se mu sa no be mamo mo we na mba hunu no de bibia ahia bibia mu sa na medin bia ma ya de amamo mo fa mo ha na mo dagene ento no so ofisi odwene me ho fra mi hia dem na maje wo so Nyankopɔn de bo se bebre no ato ama ye won pa abo na Christopher ya jampa abo bebre no ajai obu a onu ade ni wadanse se wajai na Paul ka tell Roman for no se Onyankopɔn ne me dance ni se mo na bia mbo mpaye emamo Onyankopɔn no dance ni se wo mpaye a Nyankopɔn hunu Nyankopɔn be dance ni na ho ye here pa atiawo se wo no wo ano ka se me bo mpaye na wo mpaye a wo da wa nkasa ho wo mo mpaye a wo ni Nyankopɔn ntama Nyankopɔn sei ugidie sei watinka fi Nyankopɔn wo sei wo dɔkɔ fam obi bia ya basa wa wari ma nsɛm bebre no betimi aba wadie mu wadwuma ye mu bibia mu de se Nyankopɔn oni Nyankopɔn jankita hodie se wo hia mo bia firi Awurade hɔ wo hia mo bia firi Nyankopɔn nche a hu pa Christopher ye jampa abo ne na mo sa si ye jampa aba ye boni tie Awurade Samuel se mi jampa aba na ma ye boni ti fa se wadwene me se prayerlessness is a sin obi a mo mpaye bia no wa ye boni atia Awurade na enye very careful pa and you say Bible say mo mfa mo ha na mo dagene nto no so ti woni how de agya mpa abo ndi se ya mo mpaye a hu papa na sa me ka ne ma bia mpa abo timi ya ka ba se me so apostle ne yesro nya mpa abo ho asam kora aka sa me kyerɛ ne ma bi pa mpaye timi ya enka ne de ye be ye nie ma do forum ye me ka nie se ye jampa abo a ye boni tie Awurade ene se woni wo ha obi a mfa woni wo ha obi a won sam sa ba wo so problem se brebe wa kwa mu problem se so enema kan se na ba do to wo na enu achi kura no ye ne bonsam gem so e pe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  because o jampa aba wo nya ho odi bia mfa nso Nyankopɔn to Kristo ni bia waja me ka se wo mom pae wo mo you don't pray just what jai you cease to pray what jampa abo mini aba me dia sama ba na wie wate nti obi a mom pae bia no onye Kristo ni papa bia wo jampa aba hu se ofi Nyankopɔn adom ase Nyankopɔn bambo bia ni wakwa mu wo Nyankopɔn nya Nyankopɔn sori emi bo ameka ne emere ba na se emese mentu aso metu aso sori bo mpaye wate sori ne bo mpaye da bia konkodo ne da bia na bo Nyankopɔn mpaye na Awurade nsa mera wa bra bo mu Nyankopɔn tumi nya kase enema mpa bo timi ye no se meka ho asama kire wa nka unni mpa bo ho agorokura sori na ye si wo humu na ye baima asafu yehu a ne de yatiefo nyina e ba wanim obi a ne mpa bo aseye obi a ne wagya mpa bo na bra bo beba bo sumi nie eba afinie eba na wotwenie wo mo mpa ye no Awurade me so fa ne bone che no mananim no ne ho so no asani nkasa nche no mu de mpa bo timi ye no on hyebo nsama ni wuo no mfa on hyewa ni muonyam because obi obo mpa ye bia wa hyewa ni muonyam onya ho ne ade wo pe na obo nsam ne abayifo ne ma nyina etime esese me de wakra bia watie mi bia hye wonsa bo ye ho ba na hyirae fansa to wo man Ghana so mani nsi ye yie wo Yesu din yi mu amen.